Mema wo akwaaba de ba Attention TV so. Wobɛka sɛ oyere a wate sika a ɔyɛ ne ho adeɛ, ɔreteetee wo, ɔrehaw wo, sɛ ɔbɛyi ɛrehaw paa ɛwɔ awareɛ no ase. Wobɛka sɛ Bible tia mmara nti no, ɔbaa no wongyaa no, wobɛtena ho saa, anaa wo mma nti wobɛtena awareɛ no ho saa? Mentumi mfra prɛko pɛ ngya awareɛ. So wate aseɛ because adeɛ bi a mekɔ mu sɛ makoma ntɔ me kra mpa a, ɛsɛ metumi gya to hɔ na me move on because sɛ mamma abusuafoɔ no ante sɛ sei ne sei na mepɛ sɛ meyɛ a, ɛnna ɛtia mmara. So wate aseɛ nti mɛyɛ mɛyɛ deɛ mmara biara ɛsɛ sɛ meyɛ. Na mentena hɔ na menwu. Ɛno deɛ Wontena awareɛ no dabi mu dabi na dabi menyɛ saa deɛ. wobɛgyaa no. Dabi dabi because enjoyment no ɛdɔɔso na dɔɔso wotumi ma ɛka no sɛ saa deɛ yi mbɛtete me life. Is it sɛ wowɔ girl bi wɔ baabi foforɔ nti na wogyaa no anaasɛ wogyaa no so wonware bio? Dabi mengyae sɛ nti na sɛ bio wo ne obi te na sɛ owu a wohu enter within some months some year mfa nsɛ some year wobɛnya obi a wobɛtumi abɛdɔ wo nti abrabɔ no deɛ ɔdɔ no ɛdɔɔso nti wontumi nka sɛ mebɛtena baako mpo na mabɛwu dabi. Anaasɛ mbaa dɔɔso nti na woyɛ saa? Oh dabi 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 ɛndeɛ dabi because me mini saa deɛ deɛ mini saa time. Nti ɔteetee wo a wobɛgyaa no? Mɛgyae mini saa time. Okay meda ase ne w'adwenkyerɛ yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Nana Yaw. Nana Yaw ate sɛ yɛ gospel musician. Saa ɔho wobɛporo mini mu ana? Oh dabi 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 dabi. Okay meda ase. Me nso meda ase. Papa asɛmbisa ne sɛ woaware wo yere woate sika akɔ ware ɔbaa no ebinom bɛka sɛ ɛɛ woate sika akɔtɔ sɛbi o ɛtwɛ. Saa. Na ɔde ɔbaa no baa fie no, ɔbaa no reteetew. Wotumi hu sɛ ɔbaa yi reteetew wɔ awareɛ yi ase. Bible tia sɛ awa wobɛware na woagyae nti, ɔbaa no ɔnware no anaasɛ wobɛgyaa no still. Oh, Bible deɛ waka, but nnipa ni so deɛ, me deɛ mentena ase mma ɔbaa baako pɛ ɛmɛteetee me ma menwu da. Ah, wo nso wontena ase na wonyɛ dɛn? Ɔbaa baako mmɛteetee me ma menwu a mmaa bebree wɔ wiase nti ɛno deɛ mɛgyaa no one time. Wobɛgyae ɔbaa no? Ebia wo mma nti. Oh forget mma no mɛgye nkwadaa no ahwɛ wɔn because aburokyire obɛrima noa ɛben ɔbaa noa ɛben nti system no a ɛwɔ mu no deɛ megyaa no a mɛtumi ahwɛ me mma nti ɛno deɛ Lumba koraa kaeɛ ɔsɛ ɔno ɔntena ase mma ɔbaa baako mmɛwu ɛma mmaa mpempem ntwa gyaadwoa nkosie no nti ɛno deɛ one time yɛbɛgyaa no. Nti ɛyɛ dɛn aware no wobɛgyae? Mɛgyae mɛgyae mɛgyae. Wodɔ no? Ɔdɔ no deɛ sɛ atekɔ sɛ the moment no a ɔyɛ saa no nti no atekɔ. Nti wobɛgyaa no? Mɛgyaa no one time. Mate na mpakyɛ wo din? Yɛfrɛ me Isaac Odei. Isaac Odell yoo mate medase. Akwaaba ɛde ba attention TV so. Mɛgye wo so na mpom te sɛn? Nyame n'adom na wo so ɛ? Ah Kristo adom so me ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Asɛmbisa ne sɛ, ɛdɛn na ɛbɛma barima ne bo bɛtumi afu to the extent sɛ ɔbɛhwie nkwan a ɛyɛ hye de agu ne ba 2 years so ɛna afei nso ne yere ho ama ne yere sɛbio kafra ne mbaayɛ bea hɔ no nyinaa ayɛ dɛn asɛe? Ɛdɛn na ɛbɛtumi ama barima bu afu ama no ayɛ saa adeɛ no? Yoo owura meda ase paa. Ɛmi sɛ me deɛ to me ne deɛ m'adwenkyɛ ne sɛ bɛrima no wɔ mental problem. Ɛyɛ bɛrima no? Ɛɛ bɛrima no gye di sɛ ɔwɔ mental problem because ɔbaa ma te sika wale no me ba a mawo no a medɔ no a metumi adi ne bɔne bi sei deɛ me deɛ mentumi nyɛ sɛ adwene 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 kaw bi na aba ne tirim. Nti wo deɛ wohu sɛ bɛrima no wɔ mental problem nti na wayɛ saa? Ɛɛ me deɛ mehu sɛ ɔyɛ mental problem. Na wongye no sɛ bia ɛyɛ stress bi na ɔbaa no ama no afa mu and then he is fed up with it? Okay, sɛ me ne me me yere wɔ hɔ na sɛ bi ahyɛ no case sɛ ɔbaa ne me nna ɔno na ɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ paa ɛwɔ aware yi mu. Sɛ ɔbaa ne wo nyɛ dɛn? Ɔne me nna ɛwɔ nna mu a ɔno na ɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ mu but me sei deɛ wo ne me nna a me sɛ me ba ketewa no deɛ ɔno ɔnyɛ bɔne biara ɛhɛn deɛ wo na metumi adi mɛyɛ me ne wo bɛka asɛm afa ho but me ba no deɛ ɔnyɛ me bɔne. Ɛnti mentumi nhwɛ biribi anaasɛ biribi saa sɛ ɔbaa no akwadaa no da ɔmaame nan so mpo a mɛhwɛ ma ɔno koraa mentumi nyɛ ɛhɛn mentumi nyɛ ɛɛ. Mpakyɛ wo din? Yɛfrɛ me Mister Esihene. Mister? Esihene, Esihene, ɛɛ Esihene. Yɛda wo ase sɛ wogye mmerɛ ne yɛdi nkɔmmɔ. Me nso meda wo ase, Nyame nka mo ho. Amen. Ba Attention TV so. Yɛ ɔba. Thank you. Maame asɛmbisa ne sɛ, Wo ne barima te, barima no wate sika ayɛ wo ho adeɛ, but barima no reteetew wo, nkwadaa nso wɔ mu. Wobɛka sɛ wo mma nti, anaasɛ Bible tia awaregyaeɛ nti no, awareɛ no wongyae, wobɛtena ho anaa? Pakyɛw, mɛgyae. Wobɛgyae? Mm. Woyɛ saa a, woadi Bible mmara nsɛm no so. Ok, ɛwɔ mu saa deɛ, nanso no, haw no a mereteetee no, ebia teetee no a mewɔ mu no, ɛmfa, ɛmmoa me. Ebia ɛbɛtumi de me akɔ owuo, ebia ɛbɛtumi de akɔ ɔhaw mu, nti megyae na sɛ mete me ho na medwen me ho a, me feel sɛ ɛbɛtumi agye me kra atena ase. Na wongye nni sɛ wogyae na wokɔ a, ɛbɛha nkwadaa no a wɔwɔ awareɛ no mu anaa? Oh, ɛto, ɛtumi si. Enti nkwadaa no nti wobɛtena awareɛ no ho? Hmm, ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm paa, ɛnyɛ bɛtɛɛ. Hmm, nkwadaa no nti. Wobɛtena ho? Hmm, ɛnyɛ easy o, ɛnyɛ bɛtɛɛ, sister, ɛnyɛ bɛtɛɛ. Enti nkwadaa no nti wobɛtena ho? Me deɛ to me, me m'asɛm ne sɛ to me, me ɔhaw a me mewɔ mu no, me mewareeɛ. Mawo mmiɛnsa. Ɛna bɛma no ɔteete me sika fam, ɔyɛ m'asɛm, ɔyɛ nneɛma bebree. Nti me meka kyerɛ me Nyankopɔn sɛ mɛtena awareɛ mu a mɛteete no deɛ, ɛndeɛ mɛyɛ dɛn? Mɛtwe me ho na mayɛ dɛn? Na mayɛ free. Nti saa me metwe me ho no, me nkwadaa deɛ wɔn wɔ me hɔ kakra kakra Nyankopɔn adom me mahwɛ wɔn sisi Nyame adom wɔn anyi. Bɛrima no ne mmoa bɛ mu anaa ne mmoa mbɛ mu? Oh ɔno nso buaa bi. Wogyae awareɛ no still koraa ɔbuaa bi? Ɛɛ ɔbuaa bi. Nti wobɛ prefer sɛ wobɛyɛ mpena tweɛ agyae awareɛ no? Ɛyɛ asɛm o. Sɛ ɛkɔba no saa no a, sɛ adeɛ no woakɔ mu da na sɛ ebia wobɛsan akɔ mu saa no a, ɛha adwene. Nti ɛno ara ne sɛ adwuma na woyɛ a, wobɛma w'ani akɔ w'adwuma ho. Ana wo mma no so deɛ ɔde wo bɛyɛ wo papa, wo maame ne wo biribiara ɛhɛn. Yoo, meda wo ase sɛ wogye mmerɛ ɛne yɛ twetwe nkɔmmɔ. Yoo, me nso meda mo ase bebree. Bɛrima ɛna, mewɔ akwaaba de ba Attention TV so. Megye wo so. Ɛdeɛn na ɛbɛma barima bu afu to the extent sɛ ɔbɛhwie nkwan a ɛhye agu ne yere ne ne ba 2 years so? Ɛno no na egyina ɔbaa no so. Tebea ne nneɛma bi a ɔbaa no yɛ dɛ ɛdan no di. Nneɛma bɛn saa? Bɛ mmarima yɛwɔ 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 biribi sɛ kasakyerɛ. Sɛ barima kasa kyerɛ wo baako, mmienu, deɛ ɛbɛtɔ so mmiɛnsa no yɛ action. Wate aseɛ? Because ebia first one ɔde afa kwan wei so ehu sɛ, wohu sɛ ɔbarima bi wɔ hɔ a, ɔstarte sɛ ɔ like ɔne wo ɛkasa, ɔbɛkasa akyerɛ wo bɔkɔɔ one. Second one no, ɔde yeya. Ɔbɛ make sure sɛ ɔde yɛ a, atɛmdidi akɛseɛ akɛseɛ bɛto wo so sɛnea wobɛyɛ dɛn wobɛtumi asakyera wɔ saa ade no ho. But the third time no sɛ wo no try sɛ wonyɛ dɛn wonyɛ dɛn wonsakyera no a, na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn ɔtake action. Ebia action no na ɛbɛma woakyɛngyi. Nti action a wobɛ take to the extent sɛ wode nkwan a ɛhye bɛgu wo ba 2 years ne wo wife no, ɛnyɛ sɛ ne body biara o, sɛbio kafra ne mbaa biara na ɛtwɛ hɔ no, ahaa, wobɛtumi ayɛ saa? Sɛ me me sɛ mentumi nyɛ saa because me ade baako a ɛwɔ mu no sɛ sɛ makoma like makoma huru boro so saa no a either sɛ mɛpɛ baabi akɔtena na madwen me ho me makoma tɔ me yam a na maba wate aseɛ sɛ ɛno nti na me nso so state a mewɔ mu no da biara meka sɛ before sɛ mɛfa ɔbaa no na ebi a madu me mpɛ ne yam wate aseɛ ɛno ɔbaa no ntumi nteetee me. Seesei wowɔ nkwadaa mu anaa? Ɛɛ sɛ still koraa mewɔ me youthful age mu. Esi a na ɔbaa yɛ m'ade a ɛbɛte m'akoma. Wowɔ how many years? Esi a mewɔ mekɔ 30. Wokɔ 30 ɛna wotwa ma waduru mpɛn fie so. Ɛɛ Esi a no sɛ meyɛ wei a meka se mekɔfa ɔbaa a ɔbaa bɛte m'akoma. Ɛna wo sɛ at this youthful age no akoma no still ɛwɔki more faster and harder wate ase. Esi a sɛ woka se menkɔ mirika a mɛtumi akɔ mirika yie but medu 45 mu hɔ ne adeade a akoma no ba fam akoma no ntumi nkɔ more nti na sɛ wodu 45 mu hɔ kɔ no a wokasa bebree anaasɛ ɛma wo pressure no ɛkɔ high wate aseɛ. Nti me sei no at the age no a meduru no mentumi nkɔfa ɔbaa a ɔbɛteetee me anaasɛ ɔbɛyɛ nneɛma bi a me mempɛ Wate aseɛ? Nti mɛtwɛn, me, mempɛ ne yam, mefa ɔbaa, ebia ɔbaa sɔ no so wanyi. Ɛnyɛ by force sɛ ebia wɔ sɛ me, sɛ awareɛ nkyerɛ sɛ ebia wayɛ wedding nko ara. Sɛ wadu 45 na ɔyɛ, wo ne ɔbaa, ebia ɔbaa wei ɔno nso adi bɛyɛ 40 mu ɛware a, ɛyɛ blessing. Wate aseɛ? Ɛhɔ, saa age no, saa, that age no ɛyɛ blessing. Yɛnka no sɛ awareɛ, yɛmfa no sɛ awareɛ, ɛyɛ blessing. Wate aseɛ? Because mo, moapa mo youthful age no. Woyɛ virgin? Menyɛ virgin. Enti adɛn na wotwe obi babaa di a woka sɛ 45 years ansa na ebia wobɛware a waware? Mentwe obi babaa ndi o. Sɛ sɛbi mafa ɔbaa no, mennim deɛ ɔbaa no nso yɛ wɔ m'akyi. Wate aseɛ? Me mewɔ me mewɔ experience wɔ nneɛma bebree ho because one, ɔbaa bɛtumi aka akyerɛ wo sɛ ɔbaa a ɔne no te wobɛtumi ne no atena dɛm, sɛ ɔse ɔbɛfa w'akyi a ɔbɛfa w'akyi no matter sika a wowɔ, no matter efie a wowɔ, no matter deɛ wowɔ, ɔbaa yɛ ɔbaa. Wate ase? Nyankopɔn koraa po, ɔbaa koraa po na ɔbɔɔ no no, wodwen ho koraa wonte aseɛ. Wama no aniakyinwii, ɔsɛ ɔde bi bɛka wo. Nti wo barima, dɛn na wobɛtumi ayɛ de asakyera ɔbaa? Anaa dɛn na wobɛtumi ayɛ ama ɔbaa? Wontumi nyɛ hwee. Nyankopɔn ama no ɛse, ɔsɛ ɔde nneɛma bɛsisi so. Nya kyerɛ sɛ nneɛma bebree Nyankopɔn ayɛ wama n'ani ɔsɛ ɔde bɛtale so ɔpɛ artificial nti wo bɛrima no hwee ni hɔ a bɛtumi ayɛ de akyiri nti deɛ ɔno bɔɔ soro ne asase koraa ayɛ na wo wo a wo Kojo anaasɛ wo Kwabena dɛn na wobɛtumi ayɛ wontumi nyɛ hwee. Mate meda wo ase sɛ wogye mmerɛ ne yɛtwe nkɔmmɔ. Me nso meda wo ase paa. Pacho ma wakɔ aba de ba attention TV so. Yɛn na. Biribiara bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom. Asɛmbisa ne sɛ, wo ne wo yere wɔ hɔ, ɔbaa a wate sika ayɛ ne ho adeɛ, Ɔbaa no reteetew, wotumi hu sɛ ɔbaa yi de wo fɛ ni ayadeɛ mu paa, ba barima no anim aduru ayɛ nwono, woanom ara seesei deɛ wonom a na worefe. Wobɛka sɛ Bible tia awaregyaeɛ anaasɛ wo mma nti wobɛtena awareɛ no ho saa? Oh, me tumi no deɛ mɛgyaa no. Adɛn ntia? Oh, mɛgyaa no because Bible koraa sɛ nsɛ baako ha wo a koraa tumi twa to kyene. Saa Bible korɔ no ara nso tia awaregyaeɛ. Ɛɛ, nti no, me mma ɔbaa ho nti, me mma mɛwu. Na ɔno mmɔ life wɔ wiase, mɛgyaa no. Ɛhɛn, me tumi, me me ankasa m'adwene deɛ, mɛgyaa ɔbaa no. Wo mma no ɛ? O, me mma no deɛ, mɛhwɛ wɔn. Wɔn bɛwɔ ɔbaa no hɔ anaasɛ wɔn bɛwɔ? Me mma, ee, na obi, obi mmɛbo no, me mma kwan koraa na ɔmfa nkwadaa no nkɔ. Wobɛsan aware biom? Menware biom. Na kyerɛ sɛ sigya abrabɔ no ara na wosɛ? Ɛno ara, menha me ho koraa sɛ meware biom koraa. Mpena deɛ mɛtwe, mɛtwe mpena paa. Ba aware paa deɛ menware biom. Wotwe mpena na sɛ ɔbaa no so ne suban yɛ wo fɛ a, wobɛware no anaa wonware no? Oh, menware no, menware no. Na kyerɛ sɛ wobɛdi akɔ saa? Mɛdi akɔ saa. Me mma no nti menware. Cause mekɔ ware seesei a yi, bom a mekɔ adwuma, medɔ me mma. Mɛba no na maame sɛ bom a ɔbɛ wei wakɛyɛ sei, boa sɛ ɔde Ntawntawaa abɛto me ne nkwadaa no ntam, me nso mempɛ saa nti menware biom koraa. Dɛn na ɛbɛma barima bo afu to the extent sɛ obetumi ahwie nsuohyeɛ agu ne ba 2 years ne ne yere ho? Oh, bɛm, bɛmma ɔbɛyɛ saa no deɛ na ɔyɛ bayifoɔ. Wo ba a w'ankasa w'anyinsɛn a w'awo no, dɛn na ɔbɛyɛ nti a ɔbɛhwie nsuohyeɛ 2 years akwadaa wode agu no so? Sɛ bɛmma ɔyɛ saa a, Nyankopɔn koraa bɛtua wo ka. Nti bɛma ɔyɛ saa bi ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ bayifoɔ. Ose ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ bayifoɔ. Meda wo ase ɛne w'adwenkyerɛ. Me nso meda ase maame.